Enne efitete media productions yede yenye rukoso nyina piem ewo kwawu asakraka yewo kwawu asakraka abontene so na hemfie na yewo no nanom aduanafo na di akonwa wa ha dua na atwe abrade nananom time aba me di na yene nananom bebo nkomo na ma kire yen asakraka asie dentuo ewo nyina so na ya hwa bakosem etaya sakraka echi time kome na ho na me na kobonkomo ye na sakraka hene awo ne pabo akese e bia hye opani kwadwo wona wono na ye ne no ebonkomo wa kire ya bakosem a etai kroyechi nana me ma o ye hia ya do na ho de ya me adum edera ya na ho ye abusiafo nyina ho ye abusiafo nyina ho ye nana yate asakraka ebinom kana asaka ebinom kana asakraka wate din ni mienu nyina emu de yen na ye nokre yo sign na ye ka ye pronounce no proni beka yo ni nyina ye na edinu nyina ne asakraka na o pentem o kanchiro bi sisi o asaka nyese obeka asakraka na ye chro dia ye chro no asakraka na kasa nwrofa so na ye pentem aka dem de me kwasaka ene ko haidaba fu nyina asaka ne abidu mada roma wa nkasa na wadi mfie sen bosumi diwa ebeye to ba na madi 80 years October bosumi ya ye ebeye na wanya 80 years mfie de wotwe o ma ye sen o sisi ya memba nkasa eye mienu ikirese memba ewu ntem kafra nti anya sanka meba kura sebi meba peni di be 55 years ana ne o sanka mena nanu bebre eso manum bebre windi no ono o sisi no mienu oba na wani nyemma ho se no wani jemma ho pa de a nkasese na ye keka ko be ya duenu uko school na agro be na wani je ho agro de mi boro na mi nije boro nso mi nteme mbo ko boro ana mi na mabu tina gina chire agro na mi pepa e hockey mi bopa apani kwadwo bona yento aso ye di agro na wi asakraka asaka abakosam etai aba asakachi mfia de wotwe de oni afi wo ho bi ananom adikan abakọ ne ade nyina wo kure mu wo ho bi watena ha che abakosam etai kure mu sanse yewra na asaka hene aro ne mpabo akese ahye wo gidie wo mu abakosam etai asakachi efitete paetie yo ye nananom efiri doma bono ni moa ne bedru nyanu ase nsawam nyanu ase nsawam nsawam ana ebe akwamufo na ye nyanu ase na ne ma yedi be pie hano mze akwamu ani achimfo nya dokwabi be mfie be se hanu ana hasani mrimuno ne nana no tuye efri yando ase ho na omko aburi bepono so ekuapem no na abre na akokọ no ne abrofo no ne kramfo ne yin esa de ntokwa efofro ndino nanam no se one beba na one doso se miensa na 90 one chiche won mu se ne be ya one bomu wiwa bia na one eba no akwa ne ya betoro woni nyina ase no masi ahye ahye nti se ebinu ndi bia fa ne kwan se bi itu obomi ye no baako ndem se omde ombedu ha ijaye ye ni na mu no a ne kopie ifra no ho no
na ntumi ntwa ndi efa ho saa na de bepie begoro nchemo baabi o awisesu begro aya achim begoro kro bi o ho awisesu no sabi krobofo na be setre ewo ho tie betra o kakra na efi ho no eto aso saa na ebedu dumpon no ewo oframase me frebe bi oframase we asaka framase enye ne ewo nkran roro kwa ho no no yesro ha de ufiri framase no a okọ robo na okọ emiaso ufi emiaso mate holdings ufi emiaso na okọ begro. Oh, okay. Ndi aha kwa ni ye ni ye kura wo konkran ya. Obetimi afa. Aha benchen wo kofa. Kumase. Nkoko kwan. Ndi ifi won betra dumpo. So ndi eho no mutra wo che kakra na insuo ho eyede. Tine eze wo mutiti so. Ti wo mu fi ho na e ba e be fra o 3D koko. 3D koko. Ufi dumpo no a woni kire se wode ba ubetra framase kakra na waba dumpo no e bepo du sane ba woni kire se wo ba hasa direction obebi ne road 3D koko krone da so wo ho nei e bi nso bi wo nso ne friend 3D koko afenzo na ba ku bi wo se friend sonsonsi nso sonsonsi 3D koko sonsi ene de na mo hu se edin we na da nsuo ne so din we na da nsuo edin ne de se bi wa obeba be dika na obi a obeto ne din na eno no de mintimi nche ne ye ya e frɛ no 3D koko ana sonsi no kozo ne na no abetra ho no mze wonu krewu chere anza na ye no mo eba ndi du hono kai sankro ya wabobɔ so nyina mo betena so a mutu na mo gya nipa ne bi wo ho ana mo nyina na ba no nyese nyina bobɔ akatem dakora ne ko kakra mo ba nti ifri tu kuko ne onzo no san ko ye di nti no one eba weneni nti mbetu bi a na kyese nsuo ho ye de ana mo sa bre ne nsuo asem ndi abomofo a omu nso ba ha na omu se mo be hunu nso ndi wo mu ana enu bi ba baby ya clinic e wono tafo ni esike mu kwa junction ho no ho frɛ ekropon betra ho no be enye ekropon ekuapem ekropon ye kan ye we ye ekropon ne sa ne di no ti sa kro na da so ho ekropon no me ba nka eni echi bibiri because edinu di eni hobio okay but ehona efre hona kropon ndi ehono onsan ba woni nim kakra efre ho dada so na ehono de nenye ensu ba se enana no binu bibeta ono se amba no ne mawu dodo ndi ese one firi ho ba woni nim ndi mpanim behwe no mu se ai ewo sisi ya fere na saka haya babia yeti ewo ha ndi gakra no ni tuba hanse ndi ha no oni bedu han bese eno de ni date no bese 1900 ache fia pm angru ndimvanze mfio hane eduasa ko mfio hane eduasa sisa meye wo obi wo asaka ha wadi sa mfie no ana oben sa mfie no okure mu sisi ni de wonwa me nim no de mc oni nyina ko yo las no ese mfie bese enum anansi ani onya mfie sen ono onya wa ni bibi hani echire ono nikunu ande eden me eto no bonano mate nti no se ya de maba machin o machin ye kwan ware etukonya machin ye kwan ware monase kwan ware anano mo nante na na bewie yin na diansa ka no amobetena ha na ne ya de ye frɛ ha sakraka ya kasa ngorofa so adrabafo ne ade atudi asaka no ede anti ne nya din asaka
Yo asaka no de enze mu store na ebibrebe e agro miansa ndi da chibia na ebe research pa na ya sheda pun se we nu na ye ahodo miansa na ba akose de ba ko ni se nanam no bedu hano na ye nuanu mo edikan ba obomen no na omni ubo hine na ehwe omo hano so ndi enana no ba ye no one ni one ekwa no one de one kwochere boyini ndi okwa no one ka kwawunu a na mu no asesamba akwamu kasa sabre no ndi akwamu kasa no one ka no na agbobo ho na ona adwen ho ansa na odi won anim no be mamuaye ndi ono ka yese ndo we de o ka kasa bia ni je sakra mu ansa na ya mamuaye ya sakra mu nje sakra mu fo onje sakra mu ansa na obiaka ana ba kono nso ana ba kono ho so eno nso yese na no bi on bet ndi one bet na betra na nche bia na ahochire wo ndi oni bubo bisie bi di tuatua eka ndi ebeda won ana wona atutu ahyeda ena oka bunika the schools bebre wo no so ba de bia be odeka obeda ka ne ya sakra no ka ne ya sakra ana ekoya sakra ana ba ko aka no yenya mmienu te wanu de eno de ye nana no bae no betra dumpon so no yen oneja mbabi edika wa woni ni na kru de he afo no oni di kan ba ha ne nana no beto ndi ye no so ye jamba eja ne efreno nana adamunyanko bepon na wona ne ba ha face on betra ndi ye fi dumpon so beto ena eja no no ekodu se ne wo dumpon so eja no se ye mra ha because baby ani ewo no a ni su ho ye den ye ba beto won na ye dom no edoso echen we no ana tete no so dokwa ne kokwa ndu bi ape dom bi o dom a odi no ho bo no a obetimi akoksa akun agi no ndi nana ne ye se yan nana no emedi ehene wo ha na won no so enye kurundi ehene na mo do so chen wo mo na mo dia ko nya kase ne ma no se na se ni ye paniyo na eden na ga onu aye nkumba yi na ana wona abeto yen enti yen mom ne se na ona jan se yen ne edoso ntinu betimi abo won ne nyina ho ban nze ne wa kansem no masakra no wasakra mu se masakra mu ne jano ne jana kansem ne jana sakra asemu yo ndina akoye uka se nkure miensa na so ye den ya me megia tumo se me bo modin ya ahwehwe mu na manya na ye nkron pa o ni nyina uka em se etwasum kakra de man ye asakra kan no ya da se na ye ba saka ye fa no adesua ho nsem ye ba saka ye wo secondary school asaka ana say training school secondary school empani mfubi epe ko school ni ko training college mu no nya adwen se emati secondary school 1979 okay na isase ndi ewumuana Roman edishe wonensa na Roman ebe hwe school no ndi school no wo sro ase esi school no wo ma abanya besom se so efreno St. Paul's Senior High School Sakraka Asakraka ena de ehibi ena fose ya fufuro bi ende mi amika say me na meti mi school bi ena edi ama banya ayen kesi amaye na efreno ICES Integrated Community Center for Empowerment Skills e bi ana motin dia aban ena etie tinka enchechire nsanujuma but jesu ubi uko school wanko school wetimi abaho ndi mi ana me be private school bi na asore bi o ha so for a friend siki na me wo fa bi o di amankwa no nso ka asore o ka hundi me ba ya no nche me se on be school bi sa na me be feso na mzo me nso me be bi ndi no mumfa ho ba mo yin mam na mi go hunu panifo no se ne etie ndi me ko ye no ka o ka ne te se ne ami be ye no pepe so e ka bo mu na e de
Yɛbɛyɛ no mekura na makrakra mfidie bi firi Burukyire. Me brother bi yɛ ɔsɔfo nti ɔma me address ma me kyerɛkyerɛ bi Roman asɔre de Netherlands de tools bi ɛbaa na mede bɛhyɛ ase nti mede bɛstarteɛ na aban nso de kakra bɛka ho nti yɛhwehwɛ mu no ara no na nkwara no bebree ba a ɛyɛ sɛ ɔmo feel sɛ ɔmo ba technical school bi ayɛ yi but sɛnea na ɛteɛ no na ɛnyɛ standard no nyɛ saa academic work te sɛ English maths ne wanwan ne nka ho nti no na ma sɛ pure nsa no na ma wɔn ani anyɛ ho nti experience a mehu yɛ nti na attendance no ɛwɔ fam yɛ mpia wɔ asese ne wɔ fa fie na obi anti hɔ na yɛ dada bi na ɛkɔ haeɛ na yɛde hyɛ ase a but sɛ ɔmo abɛgye sisi abana kamakama nti na yɛ sɛ ɛfi hɔ nti yɛtwerɛ application kokoko baabi a nti menya mmoa firi Australia High Commission na meyɛbɛsie dan nti ayɛ kamakama ɛna mede to hɔ nti no ɛbaeɛ sɛ ban pɛ baabi ayɛ school bi na yɛde no ahyɛ aseɛ nti no nana ne me di nkɔmmɔ nam so yɛyɛ mmoman a mede bɛma na ntɛm ara megyae mu ɛna atumi ayɛ saa na me deɛ mebɔ tae ne sɛ ɛmbɛyɛ technical university yɛnyɛ nduru deɛ ɛsɛ duru ɛbɛdu gye sa no mɔntuo bi ba mu nti asakraka sɛ yɛba asakraka a ɛdeɛ na ɛbɛma m'ani agye mepɛ sɛ meba asaka a anigyedeɛ bea anaa nsrahwɛ bea ebi saa no asaka yɛwɔ bi waterfalls mmienu bi ɛwɔ ha only sɛ yɛnya develop no but plan wɔ hɔ sɛ bɛyɛ develop ama aboa yɛn bɛn asika mu subɔne na bi nso ɔrobɔn nso fie ɔframa ase kɔ ofie hɔ a na wɔkɔ amia so ɛno nso ɛwɔ hɔ a develop no a na mate sɛ sika mu yɛ makura ase ɛyɛ area hɔ no abi ɛhɔ ne yɛ makura ɛne na yɛwɔ waterfalls bebree ɛwɔ ha ama yɛni aka yɛnsɔre nkɔ amokɔfa aman so ɔmo mmom nso bɛtoa yɛ na kwawma mu di fahe kwawma nyinaa di nifa yɛwɔ nifa yɛwɔ nifa mu na sesei no yɛpagya yɛn ayɛ ha apagya hene kwawu apagya hene kwawman apagya hene ɛne asaka wow yɛayɛ asafo hene wɔ kwawman mu sɛ yɛwɔ nifa benkum ɛne ankɔbea ne ɛka ho na adɔnten no mu nti ɛne yɛ apagya hene nti mo pagya deɛ na mo pagya ɛn sɛ ɔman hene biribiara ba kɔ ɔman mu a ɛfa ɔman hene sɛ kɔdi ɔman hene anim a ɛsɛ ɔma apagya hene aso te ansa na deɛ sɛ ɔbɔ no amanneɛ ansa na ɔdɛfoɔ hɔ no nti wakɔyɛ biribi te sɛ police mu ne yɛ prosecutor ebia obi asotwe bi wɔ a asotwe sɛ no ɔne baasomfoɔ bi bɛkɔ gyina ɛna ɔno ahwɛ na yɛn nso yɛmfa biribi to yie a na ɔno adwene ho sɛ yɛnyɛ no sei nansa no ɔbɔ ɔdɛfoɔ amanneɛ daakye bia no pɛ sɛ asaka ne nyanya so duru sɛn ɛbɛyɛ sɛ technical school no ɛyɛ technical university nti no sɛ education minister wohwɛ yɛn na wotie yɛn ne akwawu asaka anaa asakraka yɛhwehwɛ ne sɛ mobɛba yɛn mmoam na mabɛsom na aduru standard a yɛhwehwɛ na ma nnipa firi akyikyi ne bɛnkyɛ yɛatumi aba bɛsua yɛn nsa no nnwuma no ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn